Tempoh Radio. Ebusia enanso yasan ehia wo Tempoh TV ene Tempoh Radio so onyankopon hira obi bia o come across in videos a o subscribe o like na o share na afoforo nso etumi nya bi ehwe na omohu odifo Kwame Nkansah enyuma pa obetena asase so onyankopon so ano no obeye oye na enne enchirima yeso ye ka na yede ya kire amansan na omonye bi na omoso ometie eno nti no enne masan atrase ya mede Odiyifo Nkansah bakosem kese baako mede eba betwem na mede amamo eno nti no aha ye Tempoh TV, aha ye Tempoh Radio, your Facebook, your YouTube, your TikTok, your Instagram, Threads, baby Tempoh TV. And you know, for more than following, subscribe to a page na fe no share video na wonu yansa entumi enkabi na ontumi enhwe na bibia nso entumi kama yie pa na ene ansa na message dwumedie na se no eye mia me nua ba ko pe oye menyanko brabo yi pa Odiyifo Kwame Nkansah asafo mu your friend Richard Mensah I do na friend of Cycross and then odini birthday yes and Richard happy glorious birthday kese pa enko emfa emao onyame enhyirawo abrode afe ba ko aka wo mfiehui ombie wadwen mu edwuma wo ye onyame enko so entrɛ wo hie mu na bibia ntum kama pa nti na from Tempoh TV na Tempoh me we hye Richard Mensah Cycross me we show happy birthday kase ye pa nti onyame hyirawo oma yidie enkwa tentene apomoden yansa nimdie a yede bobra onfa endomo na onfa nka wo ho na bibia entumi kama ye pa nti Richard na Tempoh ya meka ede amawo enne no all right and that matinasi me the history ebrew na bomodin se wo behwe video yi ama na akwa akosi nanso no wo hwe na edrum pempenso bi abomodin na hyema wo nue bi na nensanso entumi nka video because ya abakosem ebi ananka obenya se obepe book bi ewridi na wonya sa abakosem no but yankopon adom Tempoh adawromenti ene wobenya sa abakosem no na wate Odiyifo Kwame Nkansah Gold Coast time na Odiyifo Nkansah ye odiyifo bia na Ghana ha ne nyuma na oye na yaresa na wosa eni ti enyinamuman ene eye achim empotem de na Odiyifo Nkansah na omu nin ho agwo na ye ka ediyifo omo Ghana ha Odiyifo Nkansah na omu ndi ne ho agro kra medi nkan abema o history ni bi kakra ekwan a asore no Odiyifo Nkansah hyase o register asore no krampo afi 1919 video no e wo YouTube a me no kase eda ho uko Tempoh TV Plus the YouTube page no so na wo check playlist na wo behu History of Odiyifo Nkansah sa video no eda ho enti ene ekwan a Nfuturo a Odiyifo Nkansah de sa yade Nfuturo no Odiyifo Kwame Nkansah de bie nifrafo ani Nfuturo no Odiyifo Kwame Nkansah de sa akwatafo yade no Nfuturo no Odiyifo Kwame Nkansah ede ma omo ana omo ya agboni omo nya yefunu emfa nwoba ewo ba no ene eho abakosem ena mede brew ewo Tempoh TV so no Tempoh Radio. eho abakosem ena mede ma wo ewo Tempoh Radio so no na ansa na Nfuturo ne beba no Ghana for muntie you asum ye pa Odiyifo Kwame Nkansah o hye adwuma na se na yemfre no Odiyifo ebuja Odiyifo Kwame Nkansah Prophet James Kwame Nkansah abra o hye adwuma na se no o hye ni ministry na se no na edin Odiyifo no ye no na ye title eda no so yesi eduru amanfo so na ya kai anom edin na ye difro Odiyifo Nkansah e wo sa abra no Gold Coast time na ye frɛ no Sɔfo Kwame me ka wabakosem wone na ye frɛ no Sɔfo Kwame na kopem se na bodamfo bi ewo enyinem bodam ni bi na owo enyinem na ne ho den obi antumi no sa bodam ni si ufia ene de ye se wampa bebi amfa na mogyasem
ɛna ɛbɛsu ɛwɔ hɔ sɛ wampɛ baabi nwura na ɛneɛ ɛdam die ɛna ɛbɛpiem wɔ hɔ ɛne nti na obi asuro bɔdamni na da korɔ ɛna saa bɔdamni kɔdi bɔne na wonim sɛ Odiyifo Kwame Nkansah abere ɔhyɛ asɔre n'ase ana ɔhyɛ ne mission n'ase wɔ enyinam no na ɛnyɛ Bethlehem hɔ na ɔwɔ na efidadam ɛwɔ enyinam kuro no mu efidadam hɔ no ɛhɔ na Odiyifo Kwame Nkansah te ɛhɔ na ɔhyɛ n'asɔre n'ase Odiyifo Nkansah na ɔte fidadam ɛwɔ enyinam ɛhɔ ɛna ɔde hyɛ ɛyɛ ne ministry no ase Tempoh Radio. ɛne nti ɔbɛgye ɛyɛ asase wɔ Bethlehem hɔ a osii n'aboronsan no aboronsan no nso ɔsi ɛsɛ edu fɛbi a wobɔ ceiling sɛnɛ ɛbɛyɛ ɔkyena nkurasɛm ne adeɛ nti no nkura yɛ a wɔn abɛn nansi a wɔn sɛ nnua ne adeɛ yi den time so no nan deɛ wɔn sɛ nnadeɛ yɛ edu kuru dan deɛ na ebi nhyɛ da di hɔ and ceiling ne kura mpo no na ɛyɛ plastic ceiling ne bi na yɛ sɛ nnua ceiling bi a ɛne nti Odiyifo Nkansah abere ɔhyɛ ase osi dan no fa beebi wɔ hɔ a ɔbɔ ceiling no but beebi na ɔnwie yi ɛne nti bɔdamni kɔdi bɔne na ɔde sekan edwane odwane grrr yɛ penalty no gidigidi na yɛ nya no nti Odiyifo Nkansah aburusan na ɔsi wɔ Bethlehem hɔ no ɛhɔ ɛna aberanteɛ yi ebedwane kɔhyɛ ceiling baako na ɛyɛ uncompleted na ɔbɛsɛ ɔkɔɔ na ɔkɔhyɛ aseɛ na ebusua asɛm wɔ mi tia na ɛyɛ me Odiyifo Nkansah wayɛ ade o daakye aheman ɛbɛma na mo ebusua Odiyifo Nkansah wayɛ ade ɛne ti daakye aheman ɛbɛma na mo na kwabrane abɛtena TV so na wakeka ne ɔpɛ na ɔde akyerɛ Ghanafoɔ wakeka ne onim na wato mfuturo ɛde egu Odiyifo Nkansah mmani ɛde egu Kristofo ani sɛ Odiyifo Nkansah asɔre ɛyɛ tigare eyi bosom nyame hu yɛ mɔbɔ kebi wutie me deɛ abere bɔdam ne dwane yɛ bɛhyɛ ɛyɛ ɛdan no soro no ceiling nase no DC wɔ hɔ ɛma polisifoɔ ne skatfoɔ that time na skatfoɔ ɛkɔɛ sɛ ɔmo kɔ akɔkye abranteɛ na ɔmo kɔduru hɔ no obiara yɛ a abranteɛ si me mmada ɔmo yɛyɛ a ɔmo tue nkyɛ abranteɛ da ɛne deɛ ɔmo bɛyɛ mɛma mba ba bɛduru sɛ abranteɛ yɛn twene mfiri hɔ ɛmfa ne mmɛsɛn no na yɛ den yie paa wo a wo sɛ woyɛ bɛrima no bɛn no okura sekan a wodi aguro bɛtwa wɔ ha ne ha wate aseɛ wodi nyambrasɛm ɛwɔ hɔ a ɔbɛmmɛda wo yie paa Tempoh Radio. ɛna ɛbaa sɛ yɛnkɔbɔ Odiyifo Nkansah amanneɛ na deɛ esi deɛ yɛnte ne mpɛ ne nsɛm da deɛ yɛhu deɛ yɛnhu bi da nkɔfrɛ sɔfo Kwame mmra na sɔfo Kwame ɛmbɛyɛ nsɛnkyerɛnne kakra sɔfo Kwame ɛmbɛboa na yɛntumi ntwe aberanteɛ yi mfara nkɔ because the moment a wabɔ dam na ɔdi ewu ɛwɔ kuro no mu no he has become danger to the society he has become danger to the state he has become danger to the community ɛne nti yɛntumi nsusɔ no so yɛntumi ma ne nkyerɛ ɔman nim ɛne nti enyinamfoɔ mpanimfoɔ ne ani ntini a ɔmo akwadare anaasɛ ɔmo nim Odiyifo Nkansah abakɔsɛm no asɛm a meken ɔmo nim Tempoh Radio. ɔmo nim ɛne nti ɛkɔfrɛ sɔfo Kwame baayɛ no 10 times ɛna ɔsɛ Awurade ɛdɔn no du hyɛ ɔbɛnum nyam na ɔba nso nhyɛ obi sɛ wo na wasoma me abɔ me aba asase so sɛ me mmra mɛyɛ wɔ adwuma ɛma me ne mu ngu ɔse wɔ matamfo anim na nkurɔfoɔ bi nyina kyerɛ nkeka sɛ sɛbi eburu sɛbi enya adoduro kura na mɛde yɛ asɔre ɛne nti Awurade hyɛ ɔho anum nyam na ɔba nhyɛ obi bɔ ne nsɛm bɔ mpaeɛ na ɔbɔ mpaeɛ wie no ɔbɔ aberanteɛ ne din bɔdamni no sɛ sibira ɛhɔ a na bɔdamni bɔkɔɔ ɛdeɛ asɛm na esi ɛdeɛ na yɛhu yi ɛdeɛ na yɛti Tempoh Radio. bɔdamni na apolisifoɔ mmarima mba abɛgyina hɔ na ɔmo ntumi ɛmfa ne mfiri dan no so nsi fam anaasɛ ɔmo ntumi yi ne mpie no sɔfo Kwame bɛduru hɔ no ɔbɔ ne mpaeɛ pagya n'ani hwɛɛ soro bɔ aberanteɛ no din sɛ sibira bɔdamni no ɛhɔ na firi hiu yɛsi kan no yɛsi fam bɔkɔɔ din ɛnti ɛhɔ ɛna ɛyɛ apolisifoɔ ne skatfoɔ deɛ ɔmo ho nsɛnkyerɛnne a
anaasɛ nea ɔmo bɔ hu no ɛno ɛna ɔmo ka ɛno na ɔmo di ho adanseɛ ɛno nti ɛhɔ ɛna ɛyɛ apolisifoɔ bambɔ dwumayɛfoɔ that time ɔmo baa hɔ no sɛ sɛnea aberanteɛ si ayɛ nsɛnkyerɛnne yi deɛ sɛnea aberanteɛ yi esi ayɛ nsɛnkyerɛnne yi deɛ wɔde odiifoɔ wɔde odiifoɔ because nea wayɛ no yɛhu bi pɛn yɛhu bi da ɛno nti na ɛhɔ ɛna Odiyifo Nkansah ne din no bɛhyɛ ase sɛ yɛ odiifoɔ ɛno nti ansa na Odiyifo Kwame Nkansah ɛba bɛfrɛ Odiyifo Nkansah no na ɛfrɛ no Sɔfo Kwame ɛwɔ nyinam Gold Coast time ɛno nti abere ɔyɛ saa nsɛnkyerɛnne a ɔbɔdam ni a wɔkɔdi ewu kura nkranteɛ ɛbɛsɛ nkɔhyɛ dan no soro na ɛbaa sɛ obi ntumi nkia aberanteɛ mpie ɛhɔ ɛna Odiyifo Nkansah ne nsɛnkyerɛnne ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛsi na wayɛ nsɛnkyerɛnne bebrebe ɛno nti sɛ Odiyifo Kwame Nkansah na me a meti ha yi wo a wohwɛ me sɛ wobɛfrɛ no Odiyifo Kwame Nkansah anaa wate sɛ yɛfrɛ no Odiyifo Kwame Nkansah na ɛyɛ sei ɛna ɛbaeɛ deɛ nam ho nti ɛnnɛ wobɛnya title no diifoɔ na ɛyɛ no no ɛno nti wampere ne ho amfa diifoɔ anto ne ho so abere ɔhyɛ ne ministry n'ase na mmom ne nnwuma a ɔyɛe Nyankopɔn adom akyɛdeɛ ɔde maa no no ɛna ɛmaa nipa ɛde saa edin no edin kronkron edin kɛseɛ ɛde too ne so ɛno nti ebusua Tempoh Radio. na mmerɛ ɛrekɔ n'anim no Odiyifo Kwame Nkansah na ɔkɔyɛ asɔre a saa time no beebi a ɔbɛkɔ akɔgyina yɛ asɔre no ɛhɔ mfuturo anaasɛ ɛhɔ asase no ɛna ɔtu so ahwea ɔtu so nɔteɛ na ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔde sa yadeɛ ɛno nti abakɔsɛm ama yɛate aseɛ sɛ na yɛnni beebi faakoro a yɛnni particular place a na Odiyifo Kwame Nkansah ɔtu mfuturo na wɔde sa yadeɛ ɛno nti abere bi a ɔbɛtu kwan abere bi a ɔbɛkɔ convention abere bi a ɔbɛkɔ crusade beebi bi a ɔbɛkɔ akɔgyina wɔho beebi bi abere bi a ɔbɛkɔ akɔgyina beebi sɛ wɔka Onyankopɔn asɛm ɛbɔ asɛmpa no ho dawuro ɛde akyerɛ amansan no oyusu ɛyɛ ɛhɔ asase no ɛso ahwea na wɔyi anaasɛ ɔma yɛ tia asɔfoɔ no a na ɔmo ka ne ho no that time na microphone ni hɔ ɛno nti obi tumi bɔ ne nsam wotumi sɛ yes ɛnyɛ agorɔ wɔ asɔredan mu hɔ obi tumi ɛde ne nsa that time wo sɛ microphone yɛ esi m'anim na ebi ni hɔ ɛno nti wobɛhu sɛ na ɔma ayɛ ɔmo nsa sɛ tete mpanimfoɔ no ɛsi yɛduru amanfoɔ so a na yɛaka yɛ ano Tempoh na Radio. otumi tie mu a wogyina ha ne kwankyɛn a wote otumi tie mu ɛbɔ ose anaasɛ ɔmo pagya akonnwa mu a wogyina ha ɛne eyi a wote wohu yie paa ɛno nti na ahoɔden no wɔ hɔ na ahoɔden paa yɛfrɛ no ahoɔden nsɛnkyerɛnne na esisi paa ɛno nti mbere bi baeɛ ɛna ɛyɛ mborɔ nomaa mmiɛnsa pɔtɔ kasɛm no buroni bɛfrɛ no sɛ dogs mborɔ nomaa mmiɛnsa yi ɛna da koro Odiyifo Nkansah kɔyɛ convention wɔ baabi na abere ɔbaeɛ no ɛdan a na ɔdam na mfuturo ayɛ dan no mu ma Ghanafoɔ mu tie Tempoh Radio. abere Odiyifo Nkansah kɔyɛ convention baeɛ no ne dan baako a na ɔdam na mfuturo a yɛfrɛ no mfuturo paa sɛbio ɛnyɛ mfuturo kwan mu ɛyɛ dan a na ɔdam mfuturo ayɛ dan no mu ma Odiyifo Nkansah dwene ho a wɔnte aseɛ ɔsɛ na ɛbaa ne sɛn na ɛdan a mea medam ɛbaa ne sɛn ɛdan sɛbio ahwea bi anim enti mfuturo yɛ ahyɛ dan mu mmɛn ɛbaa ne sɛn ni ɛbaa ne sɛn ni ɛne ti ɛkɔbaa ne saa no sɛ ɛba sɛ mborɔ nomaa mmiɛnsa yi ɔmo de ɔmo ho bɛba bɛyɛ dan no mu anaasɛ ɔmo abɛporoporo ɔmo ntaban mu na ɔmo de mfuturo gu ɛyɛ Odiyifo Nkansah dan no mu a ɔmo tu sɛ obi onim Odiyifo Nkansah headquarters enyinam yia no ɔyɛ baabi abɛtrɛ mu na esi na wogyina hɔ ɛkɔ park ne so a ɛhɔ nti wohwɛ sɛ mborɔ nomaa no na ɔmo tu fitaa bi abɛtrɛ mu hɔ a na ɔmo akɔ bɛyɛ park ne so na ɔmo asan aba na ɔmo aba abɛporoporo ɔmo ntaban no mu ahwea no na ɔmo de egu dan no mu ɔmo tu ara firi Bethlehem hɔ a na ɔmo akɔ park no so na mmuo yi asan aba na ɔmo abɛporoporo ɔmo ho na ɔmo de egu dan no mu na dan no mu ayɛ mfuturo ɔmo kɔ ara ɔmo de ɔmo ho akɔyɛ
ahwea nim na ɔma bɛporoporo mo ho na ɔmo de egu ɛyɛ ɛdan nim na ɛdan nim ayɛ mfuturo nti wei toa so saa ɛno nti ɛno ɛna ma Odiyifo Nkansah ɛbɔ ho mpaeɛ koto yɛ srɛ Nyankopɔn sɛ nea esi ɔmmie n'ani na wɔnkyerɛ no nea nti akɔ ne saa wɔnkyerɛ no nea nti a ɛmorɔ no ma mmiɛnsa yi because that time no na ɛyɛ angels sɛnea ɛbɛka no yɛbɛfrɛ ɔmo abɔfoɔ because even Bible num Noah abra nsuo no ɛme ɛtɔ nsuo no de si asase anaasɛ nsuo no si asase wieɛ no ɛyɛ aborɔnoma ɛna Nyame somaa no sɛ ɔmfa saa haban no kɔnkɔ kyerɛ Noah na ɔmma Noah nti aseɛ sɛ sisi a deɛ nsuo no a ɔtɔɔyɛ a ɔde sɛe asase no nsuo no nyinaa yɛ den betwa ɛno nti na yɛbɛfrɛ ɔmo abɔfoɔ because they were messengers Onyame use ɔmo ama na ɔde message ɛfa ɔmo so ɛmborɔnoma no na ɔmo akɔ ɔmo diifoɔ nkyɛn ɔmo akɔ ɔmo asɔfoɔ nkyɛn na ne nsɛnkyerɛnne bi a ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ na ɔmo ma diifoɔ no hu sɛ sɛn na Nyankopɔn seɛ ɔmo ayɛ na diifoɔ no nso nya ne ho nteaseɛ ɛno nti ekodu mmerɛ bi a Odiyifo Nkansah bɔ mpae bi sɛ Nyame sɛ Awurade nea asie yi deɛ kyerɛ me mu kyerɛ m'ase because mente aseɛ sɛ mɛkɔ baabi bɛba no medan a medam na emu ayɛ mfuturo wɔte aseɛ yɛ Ghanafoɔ mu ntie ne yie o nti sɛ ɛkwan a Odiyifo Nkansah ɛfa so na mfuturo no ɛnɛ yɛnya permanent place at the whole world yɛtumi etu ɛwɔ enyinam obi fi Cote d'Ivoire aba obi fi hin asɔre no across because then time na Odiyifo Nkansah ɔhyɛ aseɛ na onya particular place kura na obetu mfuturo ɔkɔ convention ana ɔkɔ baabi a ɛhɔ asase no ogyina so na wɔn asɔfoɔ no tu mfuturo no bi na wɔn de ayɛ nea ɛsɛ sɛ wɔn de yɛ na wɔn de asa yadeɛ na wɔn de ayɛ nneɛma bebree nsɛnkyerɛnne deɛ edu twam ɛbaa so Odiyifo Nkansah nnɛ deɛ Nyankopɔn sɛ aha na mentu mfuturo no nti ɛhɔ ɛna nnɛ yɛtu mfuturo a obiara fi baabi a na wɔaba abɛgye ɛwɔ enyinam headquarters ɛhɔ na asɔre ne ti ɛwɔ obiara ba na wɔaba abɛgye nsɛnkyerɛnne a mfuturo no ɛyɛ no ɛboro adwene nteaseɛ so nsɛnkyerɛnne a Odiyifo Nkansah mfuturo no ɛyɛ no mese ɛboro adwene nteaseɛ so ɛno nti nsɛnkyerɛnne baako anaasɛ nneɛma baako a wokɔ Odiyifo Kwame Nkansah sɔfo anaa diifoɔ no ase a wobɛhu ɛyɛ mfuturo no a Odiyifo Nkansah de bɛhyɛ yɛ bɛsi nnɛ mfuturo no da so yɛ adwuma bɛsi nnɛ mfuturo no yɛda so ɛtu a ɛsɛ yadeɛ nsɛnkyerɛnne bi si mmerɛ bi atwam baabi a metie yi nansa nsuo bransa yi ne ti ya na ɛtɔ kɔpem sɛ obi ɔhu Cape Coast sɛnea yɛn bi ahu sɛnea yɛn nsuo bransa ɛtɔ wɔ Cape Coast na ɛkɔbaa sɛ amanfoɔ dan mu ɛyiri amanfoɔ dan video na ɛda so a wɔhwɛ no nti mefa mfuturo no bi ɛna mekoto sɛ Nyankopɔn bɔ mpaeɛ sɛ Awurade na wɔn a wɔsom Odiyifo Nkansah ma ne ba asase so bɛyɛ wɔ adwuma deɛ a hyɛ wo ho animuonyam obi a na megyina no wotumi sɛ nsuo no baaba bɛka gate na no pɛpɛpɛpɛpɛ na sɛ wobɔ ani kyɛkyɛ a nsuo no bɛyɛ den ɛbɛbɔ awura dan no ɛna mede mfuturo no kakra yɛ deɛ ɛtwa line ɛwɔ gate no mene bere sɛ mpa na mɛka no nnɛ no Tempoh Radio. ɛne nti nsuo yi ɛtɔ o mo a na ɔmo wɔ nkyɛnkyɛn sɛ o kyale me paake me nneɛma wɔasi me kɔfa me nneɛma obi apa me sɛ hɛ sɛ wogye di a wobɛhu Nyankopɔn animuonyam sɛ wogye di a wobɛhu Nyame animuonyam ɛne nti ebusua hwɛ baabi a na nsuo no akɔ kaka baabi a na nsuo no da a na nkaka tom ne soro nsuo bɛbɔ awura dan no mu and nkakra yɛn mpaebɔ a ɛna ɛbaa ne sɛ Odiyifo Nkansah ne Nyankopɔn no a yɛbɔ ne din no ɛyɛ nsɛnkyerɛnne nsuo no ntumi awura dan ɛdan no yɛ ABC ɛyɛ aha ne ha ɛno nti wohwɛ ɛdan baako no ɛwɔ anim deɛ na nsuo no wuram dada nti na aka yɛn yɛ dan bebia na mewɔ no ka sɛ nsuo no bɛyɛ den bɛwura hɔ and menim deɛ baeɛ sɛ menya agyidie wɔ Odiyifo Nkansah mfuturo a ɔde bɛyɛ adwuma wɔ asase yi so no bɛpagya kɔɔ soro bɔ mpae sɛ Nyankopɔn a mede twa hɔ no nsuo no ntumi ammɔ nwura hɔ medwene ho na mente aseɛ
afei na obi ahwɛ m'anim mo na ɔmo ka sɛ nsuo no bɛburo a woyɛ dɛn nsuo no bɛwura mu no afei na ɔmo nyinaa hwɛ m'anim ɔte aseɛ yie pa ɛno nti aberɛ ɛbaa no saa no ɛna Odiyifo Nkansah nyame yi kyerɛ no anaasɛ nyankopɔn ma no hunu sɛ nneɛma a mmoa no ɛyɛ no ɛyɛ nsɛnkyerɛnne a ɛrekasa de akyerɛ no sɛ mfuturo no a wɔde sa yadeɛ no ɛho mɛhia anaasɛ ɛho akɔhia sɛ ɔnya particular place bi a ɔbɛtu saa mfuturo no na ɔde adi n'adwuma nti Odiyifo Nkansah sɔre anapa tututu na ɔsɔre anapa hu sɛ mmoa yi mmiɛnsa yi mborɔ noma mmiɛnsa aba abɛgyinagyina ɛyɛ ne shoulders so ɔmo aba abɛgyinagyina ɛyɛ n'abɛti so ɛno nti mmoa no tu a na ɔmo akɔ na ɔmo aba mmoa no tu a na ɔmo akɔ na ɔmo aba mmoa no tu a na ɔmo akɔ na ɔmo aba nti ɛno na ma Odiyifo Nkansah hu no sɛ ma menyɛ deɛ ɛnim wɔ yɛkyi na me nkɔnkɔhwɛ baabi kora ɔmo kɔ na ɔmo akɔ akɔte ahwea no ana ɔmo de ɔmo ho akɔ akɔfrafra ahwea no na ɔmo aba pɛti agu dan no mu no me nkɔnkɔhwɛ hɔ ɛno nti aburo Odiyifo Nkansah tracy mmoa no kɔɔ that particular side no ɛhɔ na ɔkɔhu sɛ anti aha ɛna sɛ na mmoa no ɔmo ba na ɔmo de ɔmo ho abɛyɛ mfuturo no mu na ɔmo aba pɛti agu dan no mu no nti na ɛkyerɛ sɛ aha ɛna Onyankopɔn ama n'ako a ate aseɛ sɛ wɔntu mfuturo no na wɔmfa yɛ ne nsɛnkyerɛnne na wɔmfa nsa yadeɛ na wɔmfa nyi ne dwuma ɛno nti ɛberɛ saa no mmoa no wie ɔmo dwuma no wo sɛ ɔmo wie ɔmo dwuma ɛno nti ɔmo tu faa na ɔmo de ɔmo ho abɛhye dan na wɔawu wɔatu a na ɔde ne ho abɛbɔ ban pan na wɔawu wɔatu a na ɔde ne ho abɛbɔ ban pan na wɔawu kɔpem sɛ mmoa mmiɛnsa no nyinaa wu mɛka abakɔsɛm wɔ ne Odiyifo Nkansah nti ɛno so obi gyina bɔnten na ɔtu mfuturo de gu Ghanafoɔ ni ɔtu mfuturo de gu asafo yi a ɛyɛ Odiyifo Nkansah mba ani sɛ Odiyifo Nkansah sɔre obi ɛna ɔde no kɔ tigare nkyɛn na ɔmo kɔgye eduro anaasɛ ɔne tigare na ɛkɔ baabi kɔgye eduro a sini wu was nipa no nim deɛ ɔka wɔsɔre na ɔkeka deɛ ɔpɛ wɔte aseɛ yie paa ɛno nti Gold Coast time no nsɛnkyerɛnne baako a ɛsi yɛ nti ɛkwan a Odiyifo Nkansah ne mfuturo a nnɛ wɔde sa yadeɛ anaasɛ nnɛ yɛnya ho so ɛso mfasoɔ yɛ a ɛyɛ nsɛnkyerɛnne bebree no sei ɛna ɛkɔbaeɛ ɛkwan a mfuturo no faa so baeɛ no ɛna mayɛ de maka kyerɛ wo ɛnti abusua ɛnɛ so mede mo ɛbɛsia na Nyankopɔn yɛ adom a yɛasan so ɛdi ahyia yie paa Tempoh TV so nie Tempoh Radio so nie subscribe follow na like share more updates a ɛwɔ Odiyifo Nkansah na bakɔsɛm mu no mede bɛbrɛ mo wonya ne baabi a sɛ ɛyɛ Tempoh TV ne Tempoh Radio so ɛna wo nsa ɛbɛka ɛno nti yɛbɛsɛ de ahyia da foforɔ na yɛsɛ fata bia sɛ mede ma ɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ ne Ghanafoɔ ɛde ama mo peace shalom Onyankopɔn nhyira mo na ɔnyɛ mo kɛseɛ bye bye ɔsɛ ɔbɛyɛ awurade adwuma saa na Odiyifo ka bɛtɛ wia tɛtɛ fura ahomɔne suro ɔsɛ ɔbɛyɛ awurade adwuma eti wɔhwɛ yɛ me ne sunsun no ne na ho ɔde Odiyifo ka bɛyɛ yesu ɔsɛ wɔhwɛ yɛ me ne sunsun saa na sɔba yɛ me yesu ɔsɛ ɔbɛyɛ awurade adwuma eti sunsun kɔnkɔn bɛhyɛ no ma oya bi adwuma maya adwuma maya sɛ Nyankopɔn na bua me o da adwuma maya mayo adwuma maya Nyankopɔn na bua me o da ye ni obi a ye pɛ ti we fidie no anenda Tempoh TV ɛhɔ na nsɛm papa wɔ